Abusuya nkomhye foforo asan aba abetofom ewo oman Ghana onim se nana bema TV de ye wo ho se yesum oman Ghana eno ntino de ebekoso ewo ye memu biada no ye de beba abesomo ewo abefo ntintan fidie kese ne so no yenko hweso a ensema etwa egunu se Reverend Isaac Owusu Bempa ede nkomhye bi ede aba abetofom ede ama NPP osono kokuruku amanyuku no wo kire se yewra Kennedy akompre ku Japan yemmo empire emfa emano na yensra nkwatenten pa ahodin ewom emfa emano esanse de ewrade eyi ade a kire ne se enye din a papa no wode ne ton ebesi Ghana akunwa so ansa na wakọ ne krechi osan ekasi so se enye NPP akunwa nemu Ghana eho Ghana akunwa yewra Kennedy akompre ku Japan obetena so bi ansa na wakọ ne krechi nemu anka ensisu pise next 4 years metre 2024 anase 2028 enna papa yi adne to besi akunwa so na de wotre ina ne se yembo empa emfama no ensra nkwatenten emfa emano osan ede afutu egufom ede ama yewra Kennedy akompre ko Japan kire se onre no wendia politics ye esanse bebia yankopon ede no ebekwa akosi no ono ankasa no obedwene ho wonte ase da ena nipa nso ebedwene ho wonte ase eda abuzuya ensema okane de ewa edoso pepese me no mienu ekokotie bi ede eba na ese kakum ye gine kokuye no mu we de ye gine Reverend Owusu Bempa enum yentie bi emfa emresisia. And once again my MPP for nkase eye yawde no Owusu Bempa de kasa antisa ebreni beduru ebe take mu by surprise adofo no ya wodem ha ena me ka percentage a MPP benya 51 point something. Ena me ka se MPP for mon fru nkwasoroma mon tema fom edem he ya ena me ka eja ebeto ewo yisi omo office eja ne to musu ampa enti nsempia no mama mo mfa ni agro enti yenuanom NDC se me hunu bribi fo mo amede baba betudwa ba we ye yenuanom NPP enti muntu wana mo na mo nya hu bribi. Now, mon kanchire yenua Honorable Kennedy Japan. Ma onyai politics. Adia onsre nyame. Na nyame mfa nom no eye nkwatenten. Apomden nkwatenten san say a time is coming. A time is coming. A brebi ba. A brebi ba. Say or to me, I am near was ye. Said ye tibia Robert Nagana Konya Cassiasu. Muntiame, tie. And yes, sir, O man can and crofo bebre tiamu freno. Etina make us some way. A brown crofo bebre tiamu freno. Ah, na NPP for Kwayomu primary C. Nama Canada. Nama catcher on one podada. I want to fear. I want the office. I'm not here. Not going to cross. Or best stand this here and cut to Abamano. And I told him, the country is opening. A time is coming. Me who are Konya Ghana presidential seat. Na me who say, Onyami to me a pedal what na Konya so. Enunti me sa omu primary son omu kono. Na me ni time or who am eba home pie. Because me who say ote MPP a Konya kese so. But me who so ote NPP. Sorry, let me so take Ghana Konya Kessia so. Ya wa Ghana Konya ne o MPP akonya. De me hu ya no man kan chan say honorable. Ma hu so te NPP fo akonya Kessia so. Sa be flag bearer, ma huru. Ba me ka chan say honorable. Ma hu say Ghana presidential seat. Ma hu say onyame tumi apagya watena so. Sa na ka kire no. Sa tam no munya nkoto abai. Enti aba mu kwa akoto mu za man hye ho nkom man ka ho hwe. Me betufo efa ho ba man ka ho hwe. Sanse said ye tibiara sia papa no onya politics no ma na ba mumu no obegina na obe tutu niame bi atutu anamo bi no oni awrade benya yonkofa nanti a me say ebre bi beduru onyame de o ma be hye nensa opa mumu date nti ho na mba hu sɛ me yodifo ba won sema Yesu. Hallelujah. Me say repeat it for the last time. Adia ye bo humpa ya my papa
ɛyɛ nkwatenten ɛnyɛ sɛ mahu sɛ ɔbɛwu o dabi menhuni but ewiase a yɛwɔ mu yi sɛ biribi kɛseɛ sɛ da w'anim a ade a wosrɛ nyame a ɛyɛ banbɔ ɛne nkwatenten good health long life good health and long life ɛno ne ade a wohia because ade bi wɔn ma nyame a establish awie tumi bi ntumi nsia no kwan hallelujah na 2024 election mamu nyama adwene sɛ ɛyɛ already made mamu nyama adwene sɛ cool chop ɛnyɛ cool chop mo ahwɛ ya ɛbɛpie na ɛbɛsi baabi obi adwene na hɔ enti no so your D4 now will say 2024 home come sha you careful because so share circumstances no de question come benya problem eti menyame mbo mu na bunum na hunu kosi ansa no waka enshanka rade hallelujah amen now after 20 Ghana for momre sorry sorry so resu we any ensemo a yura Reverend Dr. Isaac Owusu-Bempah edi etudwa na wotre se eyi kire Yankopon eyi akire ne ka se mu wotre se wo a wo yesofo na election we wo be hye ho nkom ya na wa very careful ti Yankopon eni ansa ayansa wa hwe obe kos 90 wo be ka asam bi na ebeduro na entesa eno ntino wono wateku woti Yankopon ne ansa na waba eno nti wo hwe vima wo de eka se we na hu se ampa wati Yankopon de ampa na yewra Kennedy akompre ko Japan so no ochire se won hwe ne ho yie na oman ne si apene eno ntini Yankopon eyeden a ode ne besi Ghana akunwa so yemake emfansan bibia ensuo enka we ene nsem bia wokan ye ebusua aha na Bema TV subscribe to YouTube channel na like na fe sign share mame